On Sadia, I have 4 million among her. Friend of Pusunyaka. Tender, that you are the anyway. No, I got that dress Abemuda. But Kubesu be dry, dear bay, as you, that you are we made a child of 4, Uno Binya, some this in the panis in a near dinner, or boy. Go 2 will be, and I joke 12 o'clock to 1 o'clock. On the podium, Bonipendi 7 times, Busuni say, I was a spirit baby room. The mama kwa babiem eba one day TV. Say the munim no mu hu na na akua de pa che se me de asempa ne nam. Hu mi kroma betima afre me ade pa gaga ana gaga meje wo so. Enne ye ni ye papa okuku dambi ai ni na twetwetwe nkomo ache ya bra se me ense ka ni ye pa. Enne so so de odene magu kwan ma wo de ebreye. Enti nya otwen hu nya botre. Na bombo ni so be subscribe to our YouTube channel, like, comment, na share. Na bomodin so be fa bi na de abobra en hye so wo video kwa yimo ba ye ya bebie wo me bebo bia no fa bo won so wo bra na bibia awie paya ye dia wo dia sada be maye one day TV for ye so dia sada be ma wo say wo subscribe to YouTube channel ye da se ye nkwa papa ho ye ni nkodi nkomo ada fe ye kwai ye fa no mrenkenso ye ne firi abemi so we na Easter Usana na mimi said Matthew chapter 21 this Christ okay say aboa na wo so mo fa na mbere me say ne hu hia mo bia me de ne hu hia de e ma me to mo ye osiana no o mo wa ni say ya no ma chekere so ho na wo de ya ye osiana no wa bo ne say de ope bia okay de nto mo use sa de we say no e bless insura Menkenso. Ya wakasa bi ya kan ya de be eguso. So ohia de bi furu bi nchen se wunya, wo de hye wo chi na wada so. Any 3 days, any pane de abelo. Na se papa abe we do. Say abe ahaban. Abe ahaban ba ne de ni menkenso. No. Se wo pa de furu bi ho. Na se nipa no wa ya come on. Unim sa kasa na wo kana wo sunsumu kasa no kagusu a na dia shewe no wada for 3 days 3 days obetenenka enya no nko enye nyumadie beberebe ensu oto a won se na e kasa comfort mi tichiri nsu nya me nso mu tichiri nsu be se to a na ejai okotem akoma akọ 7 we dem de be cha adofo ma akoma akọ 7 na prayer di atwi foma ma na tintin ayi se no na wo de akekere ye wo kasa ye ka prayer tia no ye ri twigata mu no sa na wa sekira no ni se na de asiwe gban mu area ho no mu nsuo na de be ento ho no mo yes papa wo de be si ho se na eso be bi e di twi fom na ekosoro to mu area ho no nsuo na de be ento na so akekere nsuo no sa anyway oba anyima me de chadofo oba maso ya na meta aka kire wo oba anyimo a na wo pese obenya yare efre ne soro na obopo 1 na obopo 2 na obopo 3 eje oba ne susun konkon obobo ne mienu na de ato wasene ba de se wukuru ni mu se wo de be se beast toma se wukuru ni mu se ade obeka se bi kura se bo ye ba ifo je ba yi daddy mpacho also be born and TV 3 1 na so we ni die tie onto obe so obenya de wa na obo ni se ba akon ya se wo tie a wo tetente de wa na obo ni mienu ni nyina okasa ya kagusu obonya na okan ya dai egusu miensa so o di ato wi anu asafa baako na abo no baako mienu no abo no mienu so ati ase na abo no miensa so bo pom miensa ni wi a na o de eturo ni to na dai ahia na wabo po wi a na de afam na obo baako so sa wa ntimi miensa wo ha miensa wa sunsumu no eya oba ne sunsu konkono ba spirit bi e ba wo ho a because of akola na da o yam nti no last na me tene wo ma bi twam na aboa onwene ntinta ananse na otane efunu so ananse ayi onwene ntinta na ananse otane efunu so na me frene se ma me bra na mka che ne se wachiwade ne dokuna ton abonten de edi nkunuma ye dai edie no ntobi ebi na kuta no etina wo ma bi temenje no bi asana na wo hu so kuta dokuna na na mse wo ono a hu se dokuna ye de be kuta no obun kutudwi ene oda mase papa me da ase ti abe ne so mfoso bebirebe bibusa akwashi bo ya akola de enue wo wiase nyina ne bofo ne ede aba de
Edua ben ya. Papa me de minim yo. Enua wo wiase nyina ne bofo ne abe enbi na wo wachi no. Abe. Mansuo nto ma awia mo nto fom da. Enso ya na yi no. Ni lips na wo fom no he. Ni less na wo fom no. Ni yini no. Tian de samensa. If you say me who say from her farmer abebu ato fom da. Ono mu nyina bofo aye say ye wabo bi wo wiase a we dem de be fra just like that. One ye mu nyina bofo abo aben. Bofo. Oye bofo ye ka say angel. Mu nyina angel. Papa data na se. Omo nka ho kura. Sa. Kusie. Onka ho kura. Na papa mi hu. Ntatia. Papa. Tatia ono tia no so no wi. Emu nyina no omo bofo no. Any aboa tatia. Any aboa ntatia. Woni nsu no. Aboa ntatia no. To kan Bible a. Matthew 16 no say okwadefo kwa hwan nchen. Ntatia nchen. Ne kosua ne hu na akwan. Ntatia wade ebu onu efe ne sansa. Se aduane da ha ntatia ni ha no mo so seconds bo se aduane ye dey. Bo se tatia betwa ha. Ana wonyame ye ne se rubber. Nti we na abe na mede ye mfato atoro ntatia no. Nti abe ne so mfaso wo wiase na bia no wo wiase so mfaso chen abe. Ya sade Yesu nsum adwuma we ne nya firi ho. On sade we. Ahefo mu nyina mo hwe. On sade we. Ye fe no pusu nyaka. Opusu nyaka. Sa na ye frɛ no. Tender na chiwade ni we. Na yi no. Ebi frɛ na be rasta. Sa na kambe kampo. Agrada na ijagego. No sa agrada dress ya be mu da. O da so ya kwala. Ba ku besu obedwa ya de be asim na chiwade we. Na say pusu nyaka no. Yes. We ya mo a ye de ya adwuma bebirebe we ma be se powder. Pusu nyaka. Edi tuma bebirebe. Me de cha adofo. Una obi nya asem ne se nipa ne se na ni adina oboa. Kotu we bi anajo. 12 o'clock to 1 o'clock. So ni podua no mu say we ago. Uso mu say ya. Boni pandin 7 times. Wusu ni say ya. Wo say spirit ba be wura wu. Woni ni ko duru ko to dem ade obeka no. Eh aduma. Edam pacho na say pusu nyaka no. Ono obi anya asem. Na me fa na asem no nim se wankasa mu dibem. Sa. Enso akotuatua sika ma. Lawyers ni deje sa. Wa wo dibem. Papa, mfa so wo sika che enwo nti no. Sa. Wakotwehwe sika mo bebu asem na gu. Obedi wa asem ma. Wonya nya pusu na kan bi. Na me be gina. Na najo. Wo sorry na wo boni din. Na wo so a spirit ba be wura wo nipa ni mu. Papa. Ba be wura wo mu ma. Woni ni duro sei pa wasem obeka no ano. Hey! Tender na chiwade no no. Ade ye twa abe ho aye muni. Sa. Obi obu ko twa abe ye twa to bui. Sa. Na wan na kasa no. Ye dijuma bebirebe. Sa ware akwantu bebirebe. Mamem kwa kadofo. We de o chan woni na asem kosa na. We de wasumwa o. We de mutie. Ye ne opening kesi a ye frɛ no nyansa safo na etwetwe nkomo yi. Pacho modi subscribe to a YouTube channel no, like, comment, nebo modi share. Say upe so woni e kan bibia leave message or comment section we be read e be reply so amount. Na pese we share papa so ni so a ne number go screen no so. Bo modi na pick ne frɛ no. So o kan wasem so wanka wasem. Wo frɛ na betimi na twetwe nkomo bia. So woni me say if onyi se bibia na betimi ayedem. E di hu nkomo. Papa Abe, le son faso de bebirebe. Hey! Oko Bible ma Psalm 128 verse 1. Wase me ye osa abe. Na wase be do. Engura ye huni na Bible mo. Adada nkunuma say Yona chapter 2. Emra Yona ye 2 no 2 bonsu yem ni bi no na okoda ase. The ona yi mene no. Oni bonsu mene no. Yona chapter 2. Okoda dada nkunuma ase. Ati ase abe. So on for so bebirebe. And a captain ba kun suni. Me dey captain. Ye fe no susumasa, ba ye fe no susumasa. Susumasa. Ye fe no susumasa.
susumasa so we ya adwuma bebirebe susumasa but amam 40 e de ya benkwan yanso yete de ya adwuma we ani ahaban bi ahaban ye 3 wo kan de fra na de gu kwan se na me kyerɛ banche na obi antimi montra we ni pa boni ni a anon te so hweniye se de sa asrada yeah dwuma idini sunsum no ma haban kese pa no ani we me de chadofo obi ani sikata pa ye de be eyira wo no walletim ote a de kan si be wo kasa kagusu ise nipa no frenam de kasa na ye da ma na ha ye kwa ho eni now they are sure walletim usika nyira da wo ye lucky nsu a ya kasa gusu ne se de man so a e fresi kasa ye de sa ma no say papa susuma sen say usika also bo ho dis kato obeba obi ani dem so na bia free so wonya bobbo na sa sunsum kasa na wo kan wo kan guso yes na wo de share wo purse man na wo bag man na botoma usika nyira da dabi ena san so free sika se bia scan da dem kra ba bia scan da wo de to ho a enyira da ena obi kra promise wa ka kiro say oh ya ma geme bruska na wo ye no teacher say masa say teacher say masa say obu akura wo de show wallet mu a boni di gusu na ka sunsum asam ne ye dey e ka ho eno ano lucky ye feli susuma san ya adwuma beberebe we ye kama haban kase pa no adua bi wo me ya me fie serious susuma san epilepsy ye wakasa ye ka kire no e kire obi twa na no gaga okote entene kwa ye chene queens ye wo numbers adi twa ho ye de bayi ihia haban okasa na wutwahia na watena haban na wakasa ye de bayi wey susumasa obi a onimu fom bia ni haban we na say daddy haban ye entene just like that sa fe haban we ye wotam bia de te haban ye wade bu na wani abere so tena wia gidigidi awia ye de bayi apo because ono ba ko na ni ye de bayi na ni abere ani atibi 4 o'clock atibi anwumere so 6 8 yes o brebia ne o ba kwa krebu kwa no wada haban na da next time o ba me kire mo hama bia da oda se de nipa da ni ti sa o be so nyane na agese wo de queens gu ase ansa na o ye de be wo nyane no what is ka no aso de wo bie ni mu sei haban peska the friend sempe eno so sempe ya adwuma bibiribi eno so hu mo adwuma e de bebe ka ho asem papa e bebe ka susuma san eno no ya adwuma bibiribi decide come drum dare ho we emotie suru abaifo suru ahun bi e wo wiase bi suru nti na frɛ no sunsuma san na se ahohom bonni to ko akonfofie na mo di twa wo se de ye de bragu twa wo no yino mo di twa wo se bi si ho no ma spirit bi ama ase o suro kura sunsuma san e fani sunsuma san me ka de ye a e bedo nsem na ha ye kwan ho papa assembly atwetwe mafoka ka ye say oba se wubu nsa on say ye ebi o ha ye nima hamo no ko mo kire say ya okọ edwom no akwa akoto bebi obi o ho ebi ni bebi o wonto kokoto na bede ne ehun se nipa na wo ton haban no wabu ni nsa na ode kote ye me de kede me kan say obeso yesunsun adwuma ye nkoto haban okuru This a wokote because so your bana ku ya se a ye mfa blood nko ho nti oba nti oba beti ana de koya abenkwan okay so de koya aduro no so esa ya de beberebe we obi da fom na watim se wabubu kura ye ne hwe ne yie no ye wa haban 3 wo de ka ho na wa posan fresh haban na de amma no wo de mana aye suwa 15 minutes wo so asori susumasa ya juma be me kasa me ka ho asama de be chen papa ne de na wana kasa no o de bra how biara no kure ma ye interview but once ma wo kan mood
Tusumasa aba say ade bebrebe adofo so much you what's it and then gaga my mere wa ha we de minim hwe do bi sam bia minim mi fia wo so bo modern se wo so be fia wo de wo hwe ne tra kwa ene hwe ne se oye o kasa bebre enye wadwin ti wo dwene nu da bi onim de wo ye se wo ye obi interview na so nim hwe a emfa ne metoma ne deceive obi a papa yi wa ben kasa wa ha mamu enti bo modern ne fa ne number no e wo screen no so wo nkomo bia wo so ni di a na woni na di na bo modern so subscribe your YouTube channel no ne like it ne comment it that's key eja papa emi say we so ye ya be hu eyi bi ye nko aya fa de ne afa ba na we fe na aya eno so muta de ye aduane ye de be edi wonsu sunsun adwuma aya o sori ahomache a memfa nchi adefo kwe kasa ne ya nkyere o mu bia na enye o sori ahomache a ba ni nyina wo kasa ye ka kasa ne mintimi nka na ya no problem no ati ase iso hu ye ni a kyere o kasa no ati ase ene o de kyere wa ye gift o so so kwa obeti wo pese wo te a otimi ka no ate o sori ahomache ebofu okro kwa before abehia no no awro na mu de be empaboa na ye bu obakwa kwati wi no owro na mu mpaboa okwa abeti se ma akoma akotre se de mati 3 ekutami o tetere na akwala odunso ne keta odaso fom no odin tia de be atoso no ubukam a na wabu ni din 7 times akwa na odunso amecha mi hia so bedunso bi no wabu no krom watwe akwa no spirit aye de be owura wi na de ahye o se pillow de kata ho no be bo odin ti beti wosoro no na de ato fa sha wo 7 days Johnson aye de be na ba po bi share so no ni pillow na se ne ba na o dakete so obetimi di asha ase dakete na se ati ase ene o manfo do ko se Ghana aye de no no se meka kasem ene so beti ma akoma akonko a 14 na wachuro ni panidi di aye de e de agu lips ni so te ba ko bia o te ba ko sei wachuro di ni di aguso wachuro gusu bia bibia afro bi ho ana no ma o bibia afro bi ono ma na waposa no wasuje kumu na o di agum na wo bom ene obi nso ye wade ne se ya e friend back to sender o sa dane na de e de ma no ene de haban be 21 fra na wo de adwale obi ye wade ama na show aya na nipa ko no nya nuhu se oba be pa cha okra no ye no da manu hu say yes haban otumi aya no oti ase papa ti aya de eye nwuma bibiribe ati ase ti ma boy die yesa me kire mode why aya no adofo de adus we se me ka kire bo se so wunya twen huhu na wunya abotre na ba nche wo pe bibi ehu a wo behu de wo pese wo hu enti no yedamase se na nso so no mode na afam ye na bo mode sa de bi a wa hwe no nso so no wo hwe no kwa wo hwe no na di wo practice nso wo fie de me ka not here say wo practice wo fie na bo mode no ne number no na sasafo ne number no ku screen so ye won ti ase bi nkomo bi a person ni di egu screen so bo mode na ye den na frɛ no obetimi no wadi nkomo bi a pese woni ni di na subscribe to your YouTube channel no comment na like se bibi wo na person na e ka patcho leave in more comment section ho e be reply me da se da fa